Ah, ana ɔman bɛyɛ koraa na yɛfiri mu yi? Wobɛhu sɛ bibini se gu so a na ne nua ho akyere no. Awurade ma me hyɛ me dan mu o. Yɛyɛ me dɛ no. Mm. Ɛyɛ ne dɛ. They know sɛ mamba pa mamba parliament sɛ meyɛ NDC ni neither mebaa sɛ meyɛ NPP ni but they are ready to support me and help me. That is why ɛnkyɛ bi Agogo town roads asɛe a ebi mu tena so 8 years ɔmo antumi anyɛ no. With this current government, they've helped me secure wei a yɛ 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 patch roads no. Agogo to Anyurofi through Dukusen road is captured in the big push. Mempɛ wei mepɛ den. Nokorɛ paa. Nti adeɛ a ɔmo yɛ yi, sɛbe nyansa bɛ na ɛwɔ mu. Nso wei mu nyinaa no, nipa nka ho asɛm o. Yɛ swear in 7th January 2025. 10th January, I gave 20 people scholarship and paid people's hostel fees. Ɔmo antrende. Sɛ nti mo nyinaa mo ka wo na kɔbɔ wokɔtɔ gas 100 cedis a ne yɛbu kitikiti bi de ama wo. 47,925 which is sika dadaa no mu 475 million. Wohu ne nnɛ yi, ɛnyɛ nnɛ nko ara na yɛhu no, every year biara ɔyɛ. This day yi, wayɛ ama no aboro so dodo. Nyame nyɛ no kɛseɛ, neɛ deɛ se yɛhunu MP ahunahuna nanso MP wei deɛ ɔda mu fua. Abusua yɛma mo nyinaa akwaaba mbrɛ Nyansapɔ TV so. Meka sɛ Nyansapɔ a na wagye me so sɛ yɛsane no badwemma kwan so. Ɛnɛ so yɛasane adi ahyia. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛ subscribe to channel no, like, share ma obi biara nya bi nhwɛ. Comment section wɔ so yɛ wo dea, ɛyɛ a na wakyɛ w'adwen ama no ayɛ kama. Me din ne Ɔbaa Yesu Ama Yɛbɔ a ɛnɛ nso me ne Kɔmfɔ Black na atena ase a yɛde ɛnnɛ nkɔmmɔ twetweɛ no ɛresan bɛhyehyɛ so bio. Ɛne yɛn ntena fiti ahyɛaseɛ yi nkosi n'awieɛ. Mema Nana Akwaaba ne yɛde ɛnnɛ nkɔmmɔ twetwe no nyinaa ahyehyɛ so. Nana, mema wo akwaaba. Biribiara bɔkɔɔ. Na hwɛ sɛnea masi aboto yi, awerɛhosɛm na asi wɔ ɔman Ghana mu. Ade plane crash foforɔ asa aba no. Ei nana, dabi, plane biara nkrashe bio. Anaa train crash. Dabi, train biara so nkrashe. Ɔmampanyin dada bi awu anaa? Ɔmampanyin dada bi anwui, obiara ho ɛden. Ɔmampanyin dada yere bi awu anaa? Dabi, ɔmo ho ɛden kama. Obi akɔfo obi yere? Dabi, mente bi saa da. Ɛnna n'awerɛhosɛm ne sɛn? Yo, ɛyɛ Asante Akyem MP ɛwɔ hɔ nom. Okay Frimpong. Yes. Asante Akyem Agogo. Okay Frimpong. Ɛɛ mm. oh nsuo bi wɔ hɔ yɛfrɛ no asuo Toku. Mm. Ɛɛ ɔpɛ m'asɛm paa mekɔɔ yɛ koraa ɔma me ne twa maa me de bae. Okay. Asante Akyem Agogo deɛ me kurom. Okay MP ɔwɔ hɔ nom okay Frimpong. Ɛna ne ho aba asɛm yi. Ɛɛ yɛnya ne nteyɛ yɛtete ne mframa mu sɛ ɛɛ ɔkɔɔ burokyire Netherland Ka ɔbu na wayɛ deɛ ɔyɛ awie a nka ɔresan aba so airport hɔ nom a yɛakye no FBI fo akye no. Sɛ wayɛ dɛn? Ah nana asɛm yi yɛntumi wɔ yɛn ni ayɛ sɛ ah yɛsɛ eh, scam yi bi romance scam yi asɛ abutire ka nsɛnsɛm yi bi romance scam yi bi ebi sɛ sei ebi si sei yɛakye no a yɛde no. Ɛna ɛsɛ wei deɛ Ghana yɛn agu ase o. Ɛyɛ awerɛhosɛm paa. Parliament deɛ asɛm ka parliament ɛna ɛsɛ sɛ. Ei, eh, m'ani atwitwa no so wɔ media no so mhm. na ebi mu kura ebo se ah na sɛ asɛ anyam bia yɛ MP na asɛm ato na wo ne wo bo se mm. se na wobɔ no yɛ dɛn ntwa nto so wɔ hɔ ɛsan wɔ hɔ mm. nti sɛ yɛkye obi a mhm. sɛbi ɔnkɔfa obi yere ɔnkɔbɔ ɔkorɔ no ɔmfa atuo nkɔsi obi so mm. ɛna sɛ kaa koraa na ɔde anya accident mpo ne yɛakye na mhm. nti se na wobɔ no yɛ dɛn Ah, ana ɔman bɛyɛ kora na yɛfiri mu yi hmm. wobɛhu sɛ bibini si gu so ana ne nua ho akyerɛ no ah, nti adeɛ ɔmo yɛ sɛbe nyansa bɛ na ɛwɔ hmm. obi ho aba asɛm mhm. abusua ɛfa pensi mu mhm. n'adɔfo ɔfa pensi mu hmm. wo na wo sɛ ne na menya afiri mu anaa wobɔ mpaeɛ sɛ yɛnkye no na ne na wankyere Ghana na sɛ na wopɛ ne fam bɔ dada wode ne wɔ asɛm akyere Ghana yi ah, ɛde asɛm kora na ɛbɔ ɔman yi mu yi nti ɔmo wɔ sere sɛ deɛ na asi yɛabɔ ne kwaadu Na sisi a deɛ kwaadu bɔ no nhyɛ da mmae. Nipa ne nkɔ life in prison. Dabi. Asɛm na aba yɛ kɔ hwehwɛ mu. Mhm. Yɛn kɔɔ court so na yɛ jaili no. Na ɛnim sɛ nipa papa na polisi kyi no. Nipa papa. Eh. Nipa papa de polisi ni kyi ne sɛ sɛn. Nipa papa na polisi ni kyi no. Nipa papa bia na ne ho wɔ asɛm. Mpanyinfoɔ so ɔmama bia ho ahi. Nokorɛ. Kuye ma no ayɛ dɛn. Hmm. A polisifoɔ kyi no. Hmm. Yɛnhwɛ yɛnhwɛ ɛɛ eh, president president bebree JJ Rawlings mm -hmm. polisifoɔ kyee no mm. ɛde no kɔ jail mm, no ɔbaa ɛbɛdi president mm. so ho nti yɛwɔ ne papapapa na polisifoɔ kye no Nelson Mandela mo eh, nyinaa kɔ nti sɛ obi yɛ MP na polisi akye no a ɛyɛ asɛm ne yɛkɔ hwɛ mu nti w'ani na agye ne yɛ dɛn. Na sɛ wopɛ sɛ wohyɛ sɛ ɔmo nya wɔn ho aboterɛ. Ɔmo nya aboterɛ ɔmo hwehwɛ ɔmo kɔyɛ ɔmo hwehwɛ mu ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ bi nwie. Ti na de bia meka sɛ sɛ wonni proof akoma no tum. Nokorɛ. Sɛ mo a mo sere na mo bɔ se no mhm. deɛ mo dwene no kɔba no nte saa. Mbɛyɛ no dɛ. Mhm. Saa na tam ɔma me akɔsu asɛ wa ɛkɔ akɔdi Mother's Day. Yɛnya bɛrima ma ne bɛtena social media bɛka sɛ nkonnwa no deda hɔ obiara amma obiara amma. Mhm. Ɛbɛgye ne sambaa obi bɛ sɛ few minutes later na mo ka ne sɛ few moments later ɛɛ afei nipa na ebu nkama fa hɔ yi mm. nti na ɔpere ɔpere yie adeɛ ahyɛseɛ yɛn fa mma o mm. awie ne hia nti na ɛsɛ ɔbra ahyɛseɛ nyɛ dene awie yɛ mm. asɛm ba na wɔka ato obi so ahyɛseɛ no deɛ mɛnsere o pɛ na awie yɛ na wanya bi aka so ebetumi atɛn ni o ebetumi so deɛ na woyɛ no ebia na deɛ ɔdwene no ɛnyɛ saa na ɛteɛ asɛm no wonte yɛ wote si akyi no na wobɔ si ɛdeɛ na ɔtan ne aniberɛ a yɛde to ɔman anim ɔtan na yɛde to ɔman anim no mfaso bɛ na ebenya mm. ayɛ wɔ no anyɛ wɔ no ɛyɛ ɔya mm. ne sika ɔwɔ bi nti n'animonyam bi ɔwɔ n'adɔyɛ bi ɔwɔ yɛ nti mm. wɔsi yɛn tan no yɛsɛ ewu bo sɛ sɛ yɛakye no fine nipa papa na yɛkye no mhm. yɛkye no yɛbu ne kumfɔ yɛayɛ no dɛn yɛnhwɛ aberanteɛ yi a ɛɛ Shatta fan yi a Stonebwoy akye ne ɛnyɛ animonyam hyɛ ma bɔ yi. Ah. Ɛyɛ animuonyam hyɛ ma no. Ɛyɛ animuonyam hyɛ. Sɛ yɛakye wo. Yɛyi na bɔ sɛ Shatta Wale ne bɛbɔ nnwom ɔbɛda ne style. Okay, obetumi atwe n'abɛn no so ah. adahye ne kakra. Nyɛ ne dahye mpo, ɔde ne bɛbɔ nnwom de na bɛyi bɛtwa eh, video mm. ama bɔyɛ na bɛyɛ star. Nti baabi wɔ hɔ a yɛamfa wamfa hɔ a wonya animuonyam o. Mm. Nti sɛ obi anim guaseɛ ba a mɔmɔ nyɛ mo adwene sɛ baabi a nipa n'anim guaseɛ aba nti no mu kɔbɔ siw. Mm. Ɛhɔ na ne nsono bɛpie o. Queen Emma kura nipa dodoɔ sɛ ne nim no social media nyɛ social media na nipa nyina nim no mm. yɛkyi Queen Emma ɛnɛ ɔnyɛ star. Mm, dodoɔ no aka ne ho asɛm obia blogger bi ɛka n'asɛm. Nti yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a mɛnyɛ wadwene sɛ wokɔgu obi anim ase. Ɛnyɛ bia MP a wobɔ sie no wo nua no nanka wompɛ wo papa bi nanka wo kunu no anaa wɔbusuani a nti deɛ nti na obi asɛm aba na wonni mu na wobɔ sie. Wobɔ sie. Deɛ na wobɛnya. Deɛ na wobɛnya firi mu. Ah. Nkɔmmɔtwetwe no a ɛreba wɔ ho no deɛ obiara kyɛ n'adwene Sɛ wɔada wɔn radar so akyɛ bɛyɛ efi bɛyɛ 2021 ɛba abɛsi ha sei na wɔapɛ no atetɛ no ara na wɔn nso wɔn sɛ wɔntɛ wɔnhyɛ da ntena hɔnom. Ba watena hɔ ara pɛn, ɔkɔba saa. Kyerɛ sɛ yɛdi ne tetɛ, yɛdidi ne tetɛ na finally ɛna yɛakye no hɔ, ɛna wɔde n'account na ɛma nkurɔfoɔ. Obiara reka deɛ ɔpɛ. Me koraa Amerikafoɔ hwehwɛ me. Amerikafoɔ hwehwɛ wo soso. Sɛ meboa ma nkurɔfoɔ citizenship card no bɛ ɛmu nya. Nti America hwehwɛ me. Why? Woyɛ nkurɔfoɔ adwuma ma wɔn ma ne. America foɔ hwehwɛ. Wɔn hwehwɛ wo soso. China foɔ nyinaa hwehwɛ. Nti nso wɔn hyɛ ase nka ho asɛm. Wɔn nkɔka. Mate ase. Mate na na yɛhwɛ kwan yɛfa so yɛyi yɛ select yɛn yɛn MPs wɔ ase. Sɛ nokorɛ sɛ bia. Ɔn sɛ adeɛ baako a ɛfiri yɛn MP so. Ɛde bɛsi yɛ president so nyinaa no yɛn hwehwɛ mu ne yɛyi. Yɛn hwehwɛ mu akyi. Oh dabi dabi dabi. Ah yɛn te yɛn te Ghana ha na yɛsɛ yɛn mfama Akufo Addo no wayɛ mɔbɔ. Yɛsɛ de ahummɔborɔ. Yɛde mmɔborɔ yi MP. Yɛde ahummɔborɔ na ɛdi anim kan. Yɛte sika so ɛkɔm deɛ. Ɛbɛ oyi ɔsɛ nti obia. Nti ɛkwan yɛfa so yi MP ne yɛ president ne deɛ. Yɛhwehwɛ mu. Dabi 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 dabi. Na asɛm a woka yi sɛ yɛnhwehwɛ mu no korɛ sɛ MP foɔ kɔ na yɛnhwehwɛ mu. Na polisifoɔ ne asogyafoɔ na ɛbɛhwehwɛ mu. Na na hwɛ deɛ nansi a polisifoɔ ɛyɛ. Ɔsa mese mfa yɛnkɔ parliament o. Sɛ mode yɛ akɔmfoɔ kɔ parliament a, mm. Ghana bɛyɛ fine o. Mm. Ɛbɛyɛ dɛdɛɛdɛ. Mm. Wontumi bɛyɛ MP abira yɛnyɛ wo ho abusa o. Hwɛ. Obi a ɔbɛtena akonnwa so bi ɔbɛyɛ ne ho abusa ansa na watena so. Ah, ah. Na polisi ni kura sɛ yɛ mu nyinaa ho abusa. Apolisifoɔ nyinaa. Ah, sɛ region ɔsɛ ka akɔmfoɔ no ka bi a region ba region bi Asante region a mm-hmm. akɔmfoɔ 10 ɛwɔ parliament. Ɛna bi a Eastern region akɔmfoɔ 10, mm-hmm. Northern region akɔmfoɔ 10, saa 16 regions no. na nka baabi a wɔ akɔmfoɔ tɛn nti sɛ mm-hmm. mp no ɔmo dodoɔ yɛ sɛ koraa na mm-hmm. yɛntumi nyɛ ho abusa nhu sɛ wei yɛ mp na mp no koraa sɛ kuro biara yɛ baako mm-hmm. yes kuro biara nyɛ baako aha yɛ a na yɛ eh, constituency ne yɛ ho ahoa ahoa yɛmfa no sɛ kuro baako mp 5 na sɛ akɔmfoɔ tɛn na ɛwɔ hɔ a yɛntumi nyɛ abusa no wɔbɛtumi ayɛ ama abuka wɔn so eh. hmm. nti no yɛ ne ho abusa bɛhu deɛ teɛ Sɛ yɛ ɔman Ghana yi yɛhwehwɛ saa nneɛma no mu paa a, ka ebi a ka ebehu sɛ nipa som asi. Yɛde tumi ma na ɛbɛyɛ yie, tumi ma na ɛnyɛ yie. Yɛwɔ polisini bi wɔ hɔ a wabɔ dam. N'adwene nyɛ. N'adwene nyɛ. Ɛna yɛde no akɔyɛ polisi. Nti no nneɛma a ɔyɛ biara yɛ basabasa. Yɛwɔ polisini bi wɔ hɔ a ɔyɛ armed robber. Ɛna yɛnya de akɔfa ataade ahyɛ no. Na na sɛ ne yɛakye ne. Mhm. Yɛwɔ yɛwɔ obi wɔ so a ɔno ankasa ɛfa mmaa wɔ nwura mu. Hmm. So nti wobɛhu sɛ ɔde no kɔyɛ polisi adwuma a na wafa ataade no for advantage. Na second one yɛ akyi no ɔno ara ne ba ɛna wayere no fa no ma akwa no anyam. Ɛwɔ sɛ 3 months biara no hmm. yɛtumi yɛ polisi ni bi ho abusa. Ebi kura na hmm. wabɔ dam baa ne anim na ɔhyɛ polisi ataadeɛ. Ɔhyɛ sogya ataadeɛ. Na ebi ahyɛ sɛ na ɔnte sɛ na ataade no bɛhyɛ ne wie na. Nyɛ ataade ataade no deɛ ataade ntumi nhyɛ wo ma wo nkɔ nkɔyɛ bɔne. Ɛyɛ su a ɛwɔ ne mu. Wɔ ne mu firi tetete na ɔde bɛwura adwuma no mu. Nti na mpanyinfoɔ sɛ suban yɛ te sɛ nyinsɛn ntumi mfa nsie woyɛ den ɛbɛpie. Nti sɛ ɔnya ɔnya ɔwɔ tebea bi mu a woyɛ dɛn ɔbɛyi ɔbɛyi n'adi. Ayɛ te sɛ obi yɛ korɔmfoɔ na aso wɔ nkɔkɔm. Hwan na ɔbɛwia wɔn? Ɛnyɛ wɔn mma abusua na ɔbɛwia wɔn. Nokorɛ. So nti no ne deɛ ɔman Ghana na yɛwɔ mu no deɛ ɔsɛ yɛnya abotrɛ. Food and Drugs Board sei wokɔ na wokɔ akɔyɛ w'adeɛ a wokɔ yɛ a ɛsɛ wɔ aduane wei yɛ kama ne yɛama kwan na fa ba no ɛdeɛ firi akyire bɛnyina yɛda so tɛste anaa? Yɛn tɛste deɛ ɔde baeɛ na yɛtɛste yɛ deɛ akyire deɛ no. Nti ɛwɔ sɛ yɛnya yɛbɔ da biara no yɛtumi nya machine yɛde bɛhyɛ sɛ aduane a ɛba biara yɛnkyɛke ada sɛ expiring date kura wura mu anaasɛ ɛde na ɛkɔ yɛ nnuro kura yɛde firi aborɔfo kurom ba no ɛwɔ sɛ yɛtumi nya baabi a ɛwɔ sɛ yɛtumi kɔ kyɛke nnuro no nyinaa. Nana yɛ sɛ kura expiring date no kura yɛtumi pepa o. Sɛ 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 ɔtɛste aduro no ɔsɛ ɔde aduro no nso si machine so nti aborɔfo no yɛ no nti ɛsɛ yɛhunu nyansa nkɔyɛ machine a ɛnso bɛtumi adi tɛte wei sɛ wei deɛ nyɛ anka expiring date ɛsɛ ɔde si so a pin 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 na wɔn sɛ wei no expiring date akyi no so ɔte aseɛ ade na yɛnya saa time no nyina ne yɛsɛ ɛbɛyɛ mu nyina na nka aban no bɛsɛ akra condemn ama yɛabɔ aban bɛsɛ akra ma kwan ama dadeɛ yɛde yɛ mfufuo abɔ ɔman yi mu Eh? Na me mewu na mekɔ aba bi mu a mete kyemkyem a mema wo. O ma Ghana, ɔman Ghana sɛ na yɛsi yɛ yɛn nneɛma no deɛ. Because yɛama kwan ma nneɛma bebree bɛwura system no mu ɛna ɛku yɛn. Because yɛbɛto aba a na individual bi akɔtam sika ne de bɛ support aban korɔ. Wonya winning a wɔbɛgye kuro no abɔ so. Na na ɛnyɛ sika yi a yɛ a na ah. yɛ wei gye wei gye wei wei gye wei no obiara so ɔsettle obiara na ɛma nkurɔfoɔ so ani bere sɛneɛ mefa kwan bɔne kwan so ɛmpɛ sika no na Me kwan yɛ hia yɛ hia settlement ma nya sika de atua na ama wei nyinaa ɛba. Hwɛ me DVLA me lances mm -hmm. ah me driving lances mm -hmm. sɛ wɔgye lances no foforɔ a mm. sɛ yɛ bi mm -hmm. ɛne ɛde ma wo ma qualify a ɛwɔ sɛ kabi a mekɔ sii no mm -hmm. yɛsɛ bisabisa atua sika na mesɛ memfa nkɔtwi trader Momfa. Momfa dada na ma me a. Me use no asa. Because my driver ma gye from eh, eh, fɛn sɛ first one na me di kan gye license. Me gye license 2017 sɛ 2013 mu hɔ. Ɛna me gye driving license. Ɛna ma ya na ya tetale a na awu. Ɛ wɔ sɛ ka mo bɔ ma ba so sɛ ma drive. Me mfa accident bi ama hɔ. Me mfa wɔ ha obi ama. Mo wie ya mo sɛ gye sɛ me sɛ tua sika ansa na ya ya promote me. na mesɛ momfa mɛkɔ akɔbɔ dua sɛ maduru hɔ na momfa ma me na mogye me sika a sɛ ka ho a so nti me license da so kura me no yɛ bi me private car na mede kɔtwi menkɔtwi trɔtrɔ menkɔtwi eh, takuleta bi private car na mesan kɔbɔ ho ka na mede kɔe ɛso obi obi nni license yɛyɛ ma no first no yɛma no F sɛ DVL foɔ sɛ meboa me ankasa mɛtumi de bi aba ne sɛ sɛ baabiara corruption wɔ hɔ ah. sikasɛm no a me ankasa mɛtumi de bi aba Why? Ne first driving license F. Because of otua sika. Ne sika tua ne nti. Sika tua ne nti. Obi tumi kasa wo mepɛ sɛ mekɔkɔtwi mansefoɔ kaa nti mepɛ F. Otua sika ne ayɛ ama no. Hmm. Wobɛtua nko ara na yɛbɛyɛ ama wo. Ah. Ɛbɛyɛ dɛ na ɔman Ghana akɔ so. Ɛbɛyɛ dɛ na ɔman Ghana paa. Akɔ so. Na na yɛbɛtena ase na woka wode obi ho asɛm. Na hmm. Wode obi Asante atwema wo. Yɛnkɔ a, yɛntoa so. Ɔman yɛ atim. Ɔman Ghana. Hmm. Na ɛde ɛde na ɛde pii bi ama o. Ɔmo wɔ akyiri. Ɔmo wɔ akyiri. Ɔmo wɔ akyiri. Hmm. Elia ha yɛ wɔ kɔre bɛboro seven. Nso hwɛ kwan yɛ nam so. Hmm. Nti aban pɛ sɛ wɔkyɛ sɛ wɔn hu yi. Abla asɛmbrifoɔ gye ho tax. Wɔnte koraa. Ah. Deɛ ɔde mo ɔde mo yɛ wɔnte. Asante akyema wɔ kwan naa so. Mhm. Gas station bi a ɛwɔ hɔ. Asante akyema wɔ yɛ ɛka ho asɛm hɔ ara bi. Hɔ ara kuro naa kwan naa so hɔ ara. Mhm. Na me papa bi a watu kwan mhm. ɛna wabie adwuma onya sika ɔno nko ɛni o. Na ɔso wɔmfa nyɛ gas station. Okay. Na nka wɔmfa workers. Mm. Na ne ba ɛna ɛyɛ panyin wɔ hɔ. Ɔna ɛyɛ manager wɔ hɔ. Ɛna wɔhwɛ. Mhm. Ɔn sɛ nka adwuma deɛ sɛ nka obi kɔ bia adwuma a nka yɛde adwuma no ho nhyehyɛeɛ ɛma wo na wafele form so ayɛ biribiara na wagye atum sɛ adwuma no ho mmara ni mhm. ansa na wobɛtumi ayɛ a wayɛ ne ɛho fat mhm. eh, tax a wobɛtua ɛne ɛyɛ te sɛ yɛ akɔm ka yɛ kɔ akɔm teteɛ yɛwie ne yɛde ɛkɔ mpanyimfoɔ hɔ ɛkɔyɛ exams ansa na yɛma yɛ lances fine wo deɛ mebɛma wo audio bi ne wabɔ yɛwie a na obiara kyerɛ n'adwene wɔ ho because adeɛ ɛkɔ so wɔ ɔman no mu no mhm. sɛ yɛne yɛnni mu sɛ nso kalabule ɛna yɛ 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 yɛbu nipa o. Mate. Mpakyɛ ha yɛ Dwaso gas station. Dwaso gas station. A yɛwɔ Dwaso. Mhm. Yɛtɔn gas ne gas ho nneɛma. Na mmerɛ kakra nie, mfa no sɛ last year na GRA foɔ de tax pay us yɛ bill brɛɛ yɛn na ɛfiri sɛ yɛ starte yɛ adwuma no every year biara wɔn de ba ma yɛtua a deɛ wɔn de ba per year no ɛyɛ yɛ reasonable nti no yɛtua afe biara yɛnne wɔn ka. Na last year wɔn de 25,000 ɛna ɛbrɛɛ yɛ sɛ yɛntua which is sika dadaa no 250 million for one year no saa na wɔn se yɛntua ɛna yɛsɛ daabi it's too much yɛnte aseɛ ɛna wɔn sɛ sɛ yɛnte aseɛ deɛ a ɛna yɛnkɔfa yɛ financial statement mbɛkyerɛ wɔn na wɔn nhu adwuma no a yɛreyɛ no sika a yɛnya ɛne yɛ ka a yɛbɔ na wɔn nhu sɛ wɔn rete so ama yɛn anaasɛ wɔn reyɛ no dɛn ɛna yɛsi okay saa na ɛteɛ deɛ yɛate ɛno no koraa na gye sɛ wokɔpɛ auditor na wayɛ saa adwuma no ama wo na ɔno nso so akyagye wagye ho sika. Nti sɛdeɛ wɔn kaa no no yɛyɛ ne saa but before then no na yɛnya gas a gɔɔfoɔ abrɛ yɛ gas a ɛyɛ bronya berɛ no a bronya no yɛbɛtɔn no agya yɛnya yɛn nso yɛmfa so kakra no wɔn ba bɛtoo mu sɛ agye sɛ yɛtua saa sika no ansa na wɔabue adwuma no de ama yɛ ama yɛatɔn. Meanwhile nso ne yɛntɔn hwee nti obi sika koraa a wɔde baeɛ sɛ ɛmmɛsi me papa so na anka yɛmfa nyɛ adeɛ mma nipa no ɛna kyerɛ sɛ by force no wɔn maa yɛde saa sika no maa wɔn which is 110 million 11,000 sika foforɔ yi mu yɛde maa wɔn ansa na wɔn bue adwuma no ama yɛn ama yɛatɔn adeɛ nti ɛno akyi no ɛna yɛde financial statement no ɛkɔkɔ maa wɔn ɛna wɔn se wɔn bɛ review nti sɛ wɔn review a deɛ ebesi biara no wɔn bɛbɔ yɛn amaneɛ ɛna yɛsi okay yate. Ɛm sɛ next one san toa so. Yoo. Ɛgyia ne GRA foɔ ɔmo gye sika paa saa. Kyɛ sɛ ɛnwanwa ɛnwanwa fi sɛ me deɛ mente aseɛ ne sɛ sɛ wofii sɛ. Nti saa review no a wɔn nso bɛ review na deɛ ebesi bi wɔn bɛbɔ yɛn amaneɛ no ɛno akyi yɛntua balance na aka no koraa ma wɔn nso koraa mpo review na wɔn bɛ review na wɔn mfa ɛno nso ho asɛm koraa maa yɛn no wɔn asan abrɛ yɛ letter foforɔ sɛ saa 2021, 2022, 2023, 2024, 2025 no ɛwɔ sɛ nka yɛde yɛ returns ɛba which is financial statement yɛbɛbu yɛn nkonta ɛkyerɛ wɔn na yɛama amɛbu saa nkonta no nti no wɔn fine yɛn for 47,925 which is sika dadaa ne mu 475 million, almost 480 million ɛna wɔn charge yɛ for a yɛdwen ho a yɛnte aseɛ. Nti no yɛatwerɛ letter akɔ akɔ akɔma wɔn sɛ ɛwɔ sɛ deɛ wɔn ka no deɛ yɛnni wɔn ka eti ne kwan sɛ wɔn twerɛ saa sika no de ma yɛn na even deɛ wɔn de baa 25 25,000 for 2025 deɛ no koraa mpo no ɛho asɛm wɔ hɔ koraa yɛnka nwie yɛ. Nti ɛba ne sɛn na mo san kɔfa foforɔ san de brɛ yɛ sɛ yɛn san mɛtua na mo afan ne yɛn. Nti no asɛm no akɔyɛ asɛm bi a ɛha yɛn ɛha dwen bebree because yɛn no yɛnim sɛ yɛtɔn yɛn adeɛ aban sɛ yɛntua tax afe so a yɛ mo de aba yɛtua yɛ tax na mmom no yɛnim sɛ ɛwɔ sɛ afe so biara no a yɛde yɛn ho returns anaasɛ yɛde yɛ review ɛba ɛma mo hwɛ yɛade tɔn ne yɛ sikasɛm ne adeɛ Wo na akɔhwɛ obi sikasɛm sɛm? Because mo mo na ɛwɔ sɛ mo mo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛn kyerɛkyerɛ yɛn kyerɛkyerɛ yɛ sɛ afe biara sɛ na ɛwɔ sɛ mo yɛ ne ade ade. Na aban gye na afe biara 10 5 million mɛde kɔ anaka sɛ ne bɛbu nkonta ma aban na aban ne bakɔ akɔmteteɛ. Afe so biara first 4 months no ɛwɔ sɛ yɛde saa book no a ɛyɛ financial statement ne ba ma mo hwɛ yɛ sikasɛm ne ade ade. Mo anka fiti 2021, mo anka 2022, mo anka 2023, mo anka 2024, mo anka 2025 ending na mo bɔ yɛ amaneɛ no ɛna ɛma yɛhu sɛ sɛ na ɛwɔ sɛ yɛyɛ no yɛkɔpɛ obi ne nsɛm ne yɛma yɛ na 2026 yɛde baayɛ. Nti no yɛnim deɛ nti a ɔmo asa kɔfa saa sika no de abrɛ yɛ sɛ yɛntua because mo ama yɛn nkyerɛkyerɛ biara wɔ ho. Ɛno ansa ma kɔfa sika no abrɛ yɛ sɛ yɛntua which a adwuma a yɛreyɛ no nso so no yɛnya saa sika no mpo no a ɔmo se yɛmɛtua no because nneɛma a yɛretɔn no ebi wɔ hɔ koraa in the whole year no na gas bɛyɛ four five pɛ na aba in the whole year. Deɛ aka no nyinaa yɛtumi tena fie a nti saa sika no a mode aba sɛ yɛntua no yɛnte aseɛ. Ɛkwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛtua saa sika no? Na asɛm wei deɛ ano ɛden o. Ɛɛ wɔ sɛ first and foremost mo di kan yɛ den ɛma yɛn nkyerɛkyerɛ mu na yɛn ne mo ka nti no saa fine na mo afan ne yɛn no ɛwɔ sɛ mo si gu sɛnea ɛbɛyɛ a efiri ɛnnɛ de kɔ yi a yɛho sɛ sei na ɛwɔ sɛ yɛyɛ no. Afe biara no yɛyɛ saa adeɛ no de ba. 2021, 2022, 2023 nyinaa mo ankɔgye. Ɛna ɛna mo ankɔ ankɔgye. Mo fiti mo fiti de 2025 deɛ akɔ ɛgye 250 million. Kyesɛ mo hu sɛ ɔmo gye tum sɛ ɔmo tua ne nti. Ɛtum ɛna yɛn nsa nfa foforɔ nkeka ho. Na kyesɛ ɛyɛ korɔ no na mo bɔ wɔn. Because obi de ka obi de ka ɛɛ 2021 a yɛn ka 2021 wie a yɛtumi kɔ ka 2026. Dabi. Eh? So. Ɛna ahyɛse nso koraa a establish business no, wode wo nhyehyɛeɛ brɛ no sɛ afe biara wɔ sɛ otua sika ɛma ɛyi GRA no. Wɔn wɔ sika yɛ dɛn? Mode brɛ wɔn, mode letter ne ba. Ɛma wɔn hu sɛ sika wei na wɔ sɛ wɔn tua no afe no. Ɛma wɔn tua. Ɛma wɔn tua. Nti afe biara wɔn tua ɛyɛ tax. Tax a wɔsɛ otua ma aban no no. Wɔtua. Nti wɔtua tax na ma wɔawie wagye wo tax o. Wo sɛ wɔn nsa nfa na mfaso adwuma na wɔn bɛkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ o. Kwan a wɔfa so adɛn? Ɔsɛ wɔn wɔn fa ɛɛ ɛna ɛna ɛmɛ wɔn kaka ɔsɛ financial statement. Mhm. Saa financial statement yɛ book bi a mhm. wɔn nfa mmra ne nkyerɛ sɛ mhm. afe no sika yi mu nya yɛ nyinaa nie na mu nyina so ɛnfa mbɔ wɔn ka ɛn ɛma wɔn sika hmm sika foforɔ sɛ wɔn tua. Masa saa asɛm wei yɛ ntwa so every day bi a mɛ grant interview bi a mɛma wɔn 5 minutes ɛde bɛka ho asɛm kɔpem sɛ yɛbɛhu baabi a nokorɛ da. Na me mete yi aban gye me tax afe biara na aban gye me 5 million makɔm na mekɔm no me property tax ɛnka ho na aban no aka akyerɛ me sɛ afe so a memmrɛ mɛbu akonta adwuma meyɛ wɔ ha nyina nti baama mɛbu akonta no nti memfa buku mmra na anyam biara aban na ɛde me kɔ akɔm teteɛ ɛhɔ no aban na ɛtɔ ade asase no ma wɔ mo mm. aban na ɛsii dan no ma wɔ mo anaa ɔno ankasa akɔtɔ no asase asi ne dan ɛyɛ n'adwuma wo sɛ tax wɔtua ma wo wo so wɔn sɛ mɛbu akonta nkyerɛ wo Tax nso otua, nyɛ sɛ ontua. Otua tax no. Afe biara otua. Na sɛ sɛ mode wei no kɔɛ no a monya 250 million a moyɛɛ no nti no ɛhɔ ayɛ mo dɛ. Na sɛ wote hɔ na sɛ wo ankasa na sɛ ɛwɔ sɛ afe biara wogye a saa 2021, 22, 23, 24, 25 no mhm. a na wo nkɔgye no deɛ na ɛkyerɛ sɛ wo nkɔgye. Mm. Deɛ na ɛsi kwan. Deɛ na ɛsi kwan sɛ wobɛtumi agye saa sika no a na waka abom sɛ wama amɛyɛ nti no wo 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 fine. Ɛna amount a wɔgyegye nso koraa no ɛden. Ɛdeɛ nko gas na ankasa sɛ ne wom sɛ nti mo nyina mo ka wo na kɔtɔ gas 100 series a ne ɛbu kitikiti bi de ama wo. Hmm, sika yɛ gye ɔmo no sɔn. Sɔn adeɛ a mo ankasa mo mpanyinfoɔ mo to a mo yɛ nti obi mmie adwuma na mo ntena ase mo nyɛ adwuma bi a na mo ngu adwuma no ɛyɛ. Eh? Saa na mo zongo ɛ ɛ nursing training bi a ɛwɔ hɔ yɛsi deɛ nɛ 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 mo agu no. Yes, yɛgu no. Kyɛ sɛ NPP deɛ NDC bɔ ɔman yi mu a dabi obi esu. Dabi obi esu. So nti sɛ no nti workers fo nkɔtena fie o. Workers fo kɔ akɔtena fie. Adwuma no so sɛ ɛka da no so ɔno so wogyae. Ɔbɛ close ne down. Ɔbɛ close ne down. Ɔbɛ bi atena na suma dwono. Na suma dwono. Yes, ɔbɛ tɔn asase no. Yɛte ɔman nim. Yeah. Why? Yɛte ɔman nim. Ɛsɛ egu obi adwuma no. Adɛn? Nti ɔbɛ deɛ ɔmo sɛ yɛn fɔ finance fɔ ha ha finance. GRA. GRA. Ee GRA fɔ madawuruma wei deɛ mo sɛ mpa. Kwaso. GRA Ghana Revenue Authority. Authority. Mo mmra mo ɔte mɛkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ yɛn. Yɛ deɛ yɛnim mo adwuma nhyehyɛeɛ. Deɛ yɛn nua baa yi kyerɛ mu no kyerɛ sɛ mo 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 amfa nhyehyɛeɛ bi amma wɔn mo sɛ tax tax no wɔtua. Afe biara. Afe biara wɔn tua wɔn tax. Nti wei no nso firi he? After 5 years a wayɛ adwuma no. Afei na yɛbɛka kyerɛ ne sɛ o financial statement bi wɔ hɔnom a. Wamfa amma 5 years. Yɛatwɛn wo saa 5 years. Ɔsɛ afe no awie no. Wogye 250 million. Wo sɛ bɛgye 400 and something million. Adɛn? Mo de bɛyɛ no last year. Ɛno koraa wasrɛ wasrɛ tua bi. Ama no aka bi. Ontua koraa nwie. Mo sa de ka foforɔ aba. Ka foforɔ aba adɛn yɛ financial statement. Na sɛ ɛhɔ no na mopɛ agye ade ayɛ adwuma anaasɛ mopɛ asase no atɔ de ayɛ dɛn? Ɛna wɔn a wɔbu gas wɔn brɛ. Ɛde asisire ni. Sɛ saa sɛ amount na ɛgye wɔn paa deɛ na wɔn brɛ. Ɛnti mefa ne sɛ mefa ne sɛ Nyansapɔ TV. Aban no na ɛgye ne tax. Watua ne tax. Na waka akyerɛ no sɛ bosome bia sika bi a wɔnya bia wɔmɛkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ na fɛ hwɛ ho fa gye ne tax. Ɛyɛ wasɛm bɛn? Ɛtɔ asom wɛn? Ɛyɛ wasɛm bɛn? Deɛ onya deɛ nka fa ho. Wo deɛ ne sɛ wɔgye wo deɛ no. Wo deɛ na tax na de ama nipa no. Gye ɛno ano no. Sɛ ɔsɛ otua tax. Ayɛ sɛ wɔn a wɔyɛ store yi. Internal revenue foɔ wokɔ a afe bia wɔde otua. Yɛtum a yɛbɛtum te sɛ Ladbay. Ladbay ba na sɛ afe no yɛatum a yɛbɛtum. Nti wontumi nka nkyerɛ me sɛ wobɛkyɛke nneɛma me use wɔ me fie nyinaa na de ahwehwɛ ma me bail. Dabi, ntumi mɛkyɛke ne saa. Ɛdeɛ nkwasasɛm ni. Saa na ɔman no aduru anaa? Read meter no, read meter no. Saa na ɔman no aduru. Emu ɛwerɛm. Na deɛ ɔmo yɛ deɛ ne sɛn? Ɛna ebetumi aba sɛ nipa bi ebia me na me susu yɛ ebia yɛn ka na ebia. Na kɔyɛ mɔto ɛ. Mm. Ebia na kɔyɛ mɔto ɛ. Na na yɛ den yɛ bɛnɔm. Ebia na nipa bi mo nso na wɔhyɛ wɔn baabi na wɔn akɔm adwene apa ho. Na wɔn de sisi wɔn aban no sɛ wei ma aban aban no ɛnyɛ ntina so. Yɛ deɛ nim sɛ nyansapɔ aban wɔhwɛ. Mhm. Yɛsrɛ wo mɛnyɛ asɛm wei nto so. Yes. Ɛmɛkyerɛ nko no wobɛkɔ hɔ no. Na akɔyɛ mmaa ne nsekan. Nipakuo bi ahyɛ da gu m'anim ase wɔ hɔ. Agu m'anim ase. Wei a ɔba sɛ obi kɔm no na dako bi wɔ hɔ a papa no so no sɛ bi a ɔso kɔɔ so ɔkɔ kwagye a ɛbɛkɔfa mmaa ne nsekan de aba. Na akɔyɛ polisi am na akɔyɛ ɔhaw bebree. So adɛn? Ɛha adwen. Na aban aban de watena sɛ kɔgye tax. Wogye tax no, wosi sika bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wɔde document ba. Watumi ahwɛ 5 years. Wanka ho asɛm. Eti 5 years okay sɛ no na ɛde tua ka 5 years na wankɔ no. Kwame na aban ne fa so ntua wo ka. Ka. Na sɛ ɔsɔ na wɔde di ada. Wonyɛ w'adwuma yie. Wonyɛ w'adwuma yie. Ebi na sam DC de na no wɔ hɔ ofiri hɔ a ɔbɛyɛ aba yi. Ɔbɛtena ase bɛka sɛ yɛsi dan wɔ kurom ha anadwo nam sɛ dan yɛ container. Yɛ nkura ba anadwo. Wowɔ sɛdeɛ ne sɛ ɔsɛ wohwɛ sɛ woyɛ DC. Woatena ma obi asi ne dan a wosɛ osi dan anadwo. Ebi na wɔn kɔka kyerɛ adwumayɛfoɔ yi. Sɛ 5 years ne nyinaa no mo amma nti afei ne yɛhunu a yɛafan ne mo. Te sɛ mode baako kɔɔyɛ a wɔn tu yɛ nti. Ɔman Ghana. Ah, Nana. Eh, wo nipa so abutirika. Ɔmo nkɔbɔ dua. Abutirika so sɛ ɛma no 15 days o, 15 days. Sɛ ɔmo antumi eh, ne lawyer fo antumi amfa. Saa ɔmo na ɔmo agye a. Sɛ 15 days ne nya pa ho wie a ɔkɔ. Eh, ɔmo fa abutirika nkɔ yabrɛ. Ɔmo fa abutirika nkɔ. Why? Ɔmo fa abutirika nkɔ. Ghana foɔ mpanyinfoɔ. Ɔmo ɔmo nsa ɔmo fa abutirika nkɔ. Na abutirika ɔkɔ no nkɔwu. Ɛdeɛ sika nko na mo pɛ. Akora deɛ na wayɛ. Ɛdeɛ na abutirika ayɛ a mo twa sika kakraka wei. Saa sika na mo ka no ɔkɔfa no wɛn? Saa na mode yɛ shatawale gye shatawale car ewie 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 na nyɛ stolen car bia. Ɛde na ɛkɔ so wɔ ɔman mu. Ei ɛmmerɛ yɛ ni nka sɛ de santen ne ka no NDC foɔ deɛ wɔde yɛ mmabunu no bi no sɛ NPP ba power a wɔn nso aso bɛyɛ hye o. Deɛ wɔde yɛ kyɛma wontumi ne deɛ wɔde yɛ yɛ nkorɔfoɔ yi ɛnyɛ o. Abutirika nyam bia wabɔ korɔ no. Eti wɔn ma di Ghana sika no abutirika ka ho. Wɔn ma di Ghana sika. Wɔn ma di Ghana sika abutirika ka ho ana. A mo de akwadaa no kyɛ sɛ swimming pool kakra ɛda ne hall nti ɛyɛ mo ya. Ɛna wɔn ma no nkata so ɛna ɔnyɛ no baby ɔnyɛ no fa ahudeɛ. Ɛyɛ mo asɛm bɛn. Wonya wo sika bi a na ɔde bɔ wɔ ham. Akwadaa no afa ne sika ammɔ na ham. Ɛde agyapadeɛ ama no. Ɛdeɛ koraa na ɛkɔ so wɔ ɔman yi mu. Abutirika wafom obi wɔ Ghana. Wɔn ntwɛn ɛnyɛ aburokyerefoɔ na wɔn sɛ wɔn na computer yɛ wɔn deɛ na nimdeɛ yɛ wɔn deɛ. Na obi te Ghana na sɛ wei better trade o. Ɛyɛ better trade ebi na tuare yɛ no. Ɔwɔ gold na ɔde abɛgye machines abɛyɛ ne car. Nti wo ne ba wo ne na ayɛ better trade na sɛ ɔde aba na sɛ wo so sɛ wɔn pɛ asɛ na ɛka na aba o. Nti kyene na Ghana foɔ sɛ hwan na abutirika de ne ka. Sɛ wɔn so wɔn de abutirika kɔ deɛ a aban no so sika na ban na aban no ɛgye tax o. Baabi ɛfa baeɛ. Baabi ɛfa baeɛ sɛ mo gye mo tax. Ti deɛ wɔbɔ korɔ no no deɛ yɛkye no wɔn nyinaa wɔn nyɛ akorɔmfoɔ. Deɛ wɔma bribe no deɛ ɔgye bribe. Yɛkye wɔn sɛ wɔn nyinaa kɔ jail. Nti aban no soso so baeɛ no sɛ ɔso gye ne tax na maa no yi ne sika. Ana abutiri sika sika no ɛyɛ hwee na ebesi ne dɛm ana. Dabi dabi anyera na abaeɛ. Ɛ anfa process mu. Fa process mu na ɔkɔgye na. Nti aban no soso ne tam saa tam no aban no na ɔwɔ ne banks na wɔn da so nyinaa no wɔn wɔn fam nyinaa so nka ho. Na me menim deɛ nti abutiri ka wakyɛ. Mebɛgye atom sɛ mene Ghanafoɔ bank na baabi a me sika fa nyame no na di o. Yɛmfa yɛ nyinaa nkɔ o. Metɔ Nyankopɔn. Me me nkɔ mɛkɔ. Ah, me me abutiri kankan nyina na yɛkɔ o. Baabi a sika no bi fa bi abɛkɔ bi. Manager oyɛ yɛ. Eh. Wo a metɔ pure water nom yɛn nyina bɛkɔ. Adɛn, ɛdeɛ ne atete yi? Ha. Eh? 15 days time ɔbɛkɔ. Sɛ lɔyafoɔ ntumi anyɛ biribi foforɔ biara. Biribiara nu a yɛbɛyɛ yɛnni sika biara. Yɛnni sika biara. Sɛ mo sɛ mo akye abutiri kaa. Hɛ abutiri ka case wei maame ɛyɛ detain wɔn detain ne kwa ɛnkɔ baabi afo ko. Ne nfa na wɔn de ne kɔ nti mmea mu sɛ wɔn sɛ wɔn a wɔn ba so wɔn bɛkyɛ abutiri ka wɔn da so wɔ Ghana. Dabi wɔn kɔ dadadada wɔn sɛ wɔn ne ni asɛm saa na ɛte yɛ. Sɛ wɔn sɛ asɛm biara ni hɔ. Wɔn nyɛ sika biara nfiri abutiri ka hɔ hu te. Ɛyɛ detain wɔn detain akora ne kwa ɛsɛ okay wɔn bɛfa no akɔda bɛn. Just after 15 days. Ɔmo mɛfa no nkɔ. Abu Trika ɔnkɔ toa n'abrabɔ so wɔ hɔ. Why? And the first time wɔn nto. Ɔnkɔ nkɔ aburokyire ɔnkɔ. Why? Na aburokyire kura so da mu a wo feel better. Wo dum ɔtɔ ɔtɔ etu ma. Ɛsɛ dada boarding house. Yɛsɛ etu ma girl kura ma adon nsa fa ne ho. So ɔkɔ ɔfa ne yere nkɔ. Ayi. Yɛ ma mo special. Ayi ɔkɔ ɔfa ne girl nkɔ. Hɔnom deɛ boarding prison. Na mo nkɔ bɔ ne ho ka. Mɛ metuo na so akye me a. Yɛn akɔtɔ deɛ na mɛ di. Metuo kura sɛ mɛ brɛ. Akora deɛ na wayɛ. Deɛ na wayɛ. Aban okay sɛ mo sɛ ɔnni Ghana ka. Adi na ɔmo ba wɔn afa Abu Trika nkɔ. Ɛdeɛ ne nhwehwɛ anim yi. Ate nana. Ah, mate te akora ma ne nua de ahomte awu. Ɛne ma werɛho. Ne nua ba awu. Ɛne ma werɛho. Ya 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 paa. Ti Ghana deɛ obi nyɛ yie. Ɛnɛ wotu hɔ na yɛte hɔ na yɛbrɛ na yɛbrɛ na yɛto susu de tɔ adeɛ. Mimi tumi kɔ free car koraa ne yɛtwetwe me. Wohu sɛ yɛde ma kɔ police station na yɛ car ho. Wonya ntwa nwie. Na menya ntwa nwie yɛde ma kɔ police station. Na police fo hu mmɔbɔ sɛ yɛ ne tua. Nso menya nkwaseafoɔ sɛ makɔgye sika duro. Obiara nkɔgye nhia duro da. Na sɛ mede makɔ na aba obi a ɔkɔgye sika duro tumi kɔ firi kaa me atwetwe no mhm. me jeep kura mede ka aka 200 million mentua nwie mhm. Eh, mekafoɔ no deɛ nkyɛ ne atwetwe me so ebi bɔ ne ho mmɔden mm. kɛkɛ butiri ka akora yi bɔ bɔ ne ho mmɔden deɛ na akora yi wɔnyɛ ɛdeɛ na wɔnyɛ adwuma wɔ bi ma boys ah. Adɛn? Mo street ni ne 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 bɔ no hɔ so deɛ boys sɛ ɔhyɛ wɔn mo ankasa. Mo a mo aban no mo a mo aban na mo wɔ ɔman yi mu no mo ntumi mmoa youth. Obi boa youth so ɛyɛ mo ya. Ɛnɛ kwan koraa sɛe na sɛ wo sɛ wakɔtɔ cement fele ɛbi tumi ka sɛ mɛnkɔyɛ na mhm. ɛyɛ obi obi na sɛ ɛyɛ mhm. ɔyɛ. Mhm. Yɛtu ho anam a wɔn sɛ gye sɛ ɛyɛ sɛ Ghana Airways o sɛ highway dɛndɛn gye sɛ masa yɛmfa sika no mmerɛ wɔn na wɔn na ɛmfa nyɛ o sɛ dɛn na buroni bibi ni ɔsa kɔ na burokyiri. Nipa baako fo bi kɔkɔkɔkɔ. Ɔnkɔ baabi a na ne ho. Ɔsa kɔ na baabi okuta sika o sɛ dɛbi potos na wɔwɔ hɔ no ɔpɛ sɛ ɔgyina so na ɔyɛ. Ah ɛna wura ha ɛna yɛ sei ɛna fɛ sika no ma yɛ na yɛnyɛ ɛna yɛ sei saa na ɔde bo fu yɛ na ɔse me na mbaa me kwan. Ɔfa ne sika nkɔ ne ne na mu saa ɛbɛ ne dɛ. Ɔkɔ na ɔde kɔ gye tilapia. Ɛnso na ɛyɛ dɛ ɛnso na ɛyɛ kama. Gye tilapia yi biara na ɔde wiwie gas ne biara ahye no kɔ. So abutiri kade na akwadaa no wayɛ. Eh? Awerɛhɔ awerɛhɔ. Nti abutiri kama mi wɔn ti mi mmɔ dua o. Menim sɛ wɔn bɛ bo sɛ wɔn mmɔ. Ɛsɛ wɔn bɔ dua o. Sɛ wo sɛ butiri ka ɛnyɛ Ghana ni bia sika ɔnkɔfa aban sika ɔnkɔ bleki commercial bank ɔmleki bank biara ɛna sɛ ɔman ankasa ɔtim ne yɛ sɛ tete na ade no ɔmo wura fi duabɔ ana ɔmo wura fi deɛ ɔbɛkye me ne kɔ wo na wagye agyina mu ha ɛna yɛmfa nsi a ɔman Ghana sɛ ayɛ te sɛ papa bi a menim no ɔsɛ ɔde ne yere agyae papa ne nua bɛma so wɔmpene ɛna ɔsɛ ne ɛfae megya me yere asɛ wɔmpene fa fa ne fa ne kaa yere hɔ wosi sɛ ɔsi daabi wotumi fa no ɔsi ah mi na mi da mi gyem ɛna mi mi sisi ɔsi ee mi mpene na ɔsi fa mede na kyɛw wai ɛno ano no a fa ɔso a nkwadaa nyinaa keka no sɛ gye nkwadaa no ana nwoma ho na woyɛ nipa na mo so ɔbɛkye abotire ka ɔkɔ wɔkɔ wagyae kɔkɔ mm. ghana fo mu mu detain no so ɔmfa sika mmra mm. ɔkɔfa sika wei ɔmo mu sɛ ɔmo de ne ɔmo de ne kɔ akɔma nipa no wɔ so ɛwɔ abukyerɛ hɔ nti asɛm wei pa nyɛ ghana yɛka no wei mm, ha ya na ebesi nti hemfo de ɔmo de bɛfo plane no sɛ ɔmo de ha ya na polisifoɔ de tu etuo kɔ robbery ɔmo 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 wiawia ayi ɛ mobile money foɔ ha ya ghana ha ya na ebesi asɛm bɛɛ koraa ni ha ya na polisi ni ɔhyɛ ataadeɛ yere ne ba ɛne ne da ɛma no aids ma akora no nyem no ɔsan fɔ so ma no yɛ abortion ghana ha ya na ebesi nyɛ baabi a na ɛbɛsie na na wei time gyegye time na kumfɔ wɔ hɔ no mm. wɔsi ekɔ bua ne kumfɔ te sɛ kumfɔ no koraa saa ba mmea mɛgye tuo no tentententententen na okum wɔn ah kɔ libya kɔhwɛ sɛ wɔbɛtumi akɔ akɔba ahyɛ bula wɔ hɔ ase ama otu anku a mm. nso sɛ libya wɔn wɔ sika ɛyɛ fɛn sɛ saudi arabia ne hemfo wɔn ni sika nsen yɛn yɛn agye nyamesom atum agye christianity ata yɛn ni ase mm-hmm. yɛn ni edi bɔnne akɛseɛ abutirika nyɛ ma awerɛho nti aha nti deɛ mo yɛ abutirika obewu ana. Hmm. Nti deɛ mu yɛ abutirika koro ɔbɛyɛ ɔbɛ ɛbɛyɛ ne dɛ sɛ ɔbɛyɛ papa wɔ Ghana ha bi mu anaa? Ɛdeɛ ɛdeɛ ne bɔne ɛna ɛwɔ nipa tirim. Sɛ obi se wɔde asɛm ato abutirika so wɔse o me ankasa magya aka wɔse mede wobɛkɔ akɔma no. Mm. Wɔnya ka nko ade masom. Na nyɛ Ghana na asɛm mu ebesi a sɛ mede ne bɛkɔ. Fa ne kɔe. Munya hwee mfiri abutirika momfa ne nkɔ ne abrɛ. Wai momfa ne nkɔ. Na tete ne yɛkɔ nkoasom yɛ angu. Nyɛ nnɛ na yɛbɛkɔ nkoasom a yɛte akora yɛwɔ nkoasom dada. Aban no mmɛka nkyerɛ yɛ sɛ Ghana so wɔnya fahodie. Yɛn na yɛtwa sika de yɛ ɛde yɛ man ana nyɛ aborɔfo na ɛda so twa ma yɛn. Wɛ market koko nya nyɛ aborɔfo na ɛde price ba. Gold nya nyɛ aborɔfo na ɛde price ba. Ɛnso yɛde yɛ campaign sɛ mbaa mɛtɔ koko sei. Ɛde ɛde na nka NDC ama yɛnkyɛ wɔn nyinaa ngum. So obi hyɛ bɔ no wabu so deɛ a mm. ɛna yɛn nkyɛn mu manka sɛ koko mo anka mobɛtɔ ne sei ɛba ɛda sɛ deɛ deɛ na wɔn tɔ no kora mo antumi antɔ ne sa mm, ate sɛ wɔn san bɛte so ɛɛ butirika butirika mo tete obi ba nti sɛ deɛ saa na akɔba abusua yɛn nam nyinaa mo ase na yɛmfa nsi ha sei nyansapɔ ne maame mo ntɔ kosua nkɔma no prison no mo mu dua wɔ hɔnom asɛm wɔ awerɛho paa ah, adeɛ a mo de yɛ akwadaa na ne ɛɛ sɛbi ɛɛya mm, ɛɛya paa ɛɛya abɛma a ɔsi so a wɔbɔ ne bra mo hwehwɛ ne wɔn mo obi akoro no Gyina n'anim tɔn anwea cars na anwea cars na yɛ sɛ 10 o sɛ 15 o sɛ ne nyinaa wɔfa adɔrɔfoɔ mɛtwi o wɔn nso bɛnya bi de akɔ abusua bi wɔ kura abusua bi wɔ kura ɛɛ ɛɛ gold eti adan na yɛwura despite mo kwaku ɔten mo asikafoɔ wɔ ha yɛnkye wɔn adan na yɛnkye wɔn hmm. bebree nye gold na wɔn de ayɛ yi mhm. ebi wɔ abusua gold ɛwo mpo business kakra kɔ hyɛ ase. Monhwehwɛ fraud mu nhwɛ sɛ yɛnkyerɛ asɔfo bebree a yɛwɔ asɔfo bebree a wɔn yɛ fraudsters mmaa na wɔn na wɔn deda na wɔn video wɔn baa wɔn ama mi sɛ yɛ aburokyerefoɔ baa ɛna a yɛde blackmail wɔn nso wɔn to wɔn sɛ wɔn yɛ asɔfo wɔ Ghana ha hmm. bebree yɛ scammers MPs bebree yɛ scammers obi kura wɔ hɔ a scammers foɔ ɔno n'aka nso na sika fa. Ɛnɛ nneɛma asisi paa wɔ Ghana. Wɔ aberante bi a East Legon nso so, ɔno nso so ah. ɔtena hɔ nom obi anim sɛ ɔyɛ sikani na nso yɛdo ano na saa nso ɔto party a na mmaa no ba na ɔde aduro agu nsa nim nti mo da na ɛsɛ mmarima no mo afefa mo na wɔ video ɔwɔ site ɔde gu na yɛtua ne ka ɛna ama no ayɛ yie ɔnso so finally yɛado ano. Yɛnte Ghana yɛnte Ghana ha na Sɛ Russia ni Papa bɛ wee Russia, Ghana foɔ Papa mmaa Russia. a yɛ security kura nyɛ tight yɛn ntoma nkye no Ae, ɛmaa ne Papa kɔɔ no Russia, baabi so ɔkɔ. Asia ɔn spread ma Ghana foɔ mmaa. Nkyɛ sɛ Ghana kɔ sɛ yes na Ade na kɔ ɛndeɛ a yɛ yɛkɔ yɛ no. nkɔ nkɔkye nyɛ deɛ hia nie nnuro no afiri abɔn aburokyire ba na wɔde wɔɔyɛ no ɛyɛ a mo ntɛste Yo. na ehu sɛ mo deɛ mo yɛ adwuma Yo. nyɛ aberanteɛ a wɔsi so a wɔbɔ bla a mo de mo ani bɛsi ne so adɛn NDC aba within 2 years a NDC bɛ wɔnyɛ nyaayɛ atete nko ara atete nko ara adɛn na abɛtete mmabunu ha shatawale a na mabɔ ayere no wei a na mabɔ ayere no ɛsɛ mode aforo shatawale ɛna mode aforo abutirika sɛdeɛ yɛne yɛteɛ deɛ ɛbɛyɛ kakrakra mobɛka sɛ sɛ yɛ kaa korɔ yɛ yɛ kaa tantan wei na mɛsi wɔ fae kaa makɔ firi no wobɛgya ama ma wɔde akɔ wobɛsia na fa kɔe memmɔ wo dua memɛsɛ me mfifiri atɔ me kaa no na so wobɛfa fa kɔe kaa no kora bi wa mentua nwie ah yɛnyɛ yɛntena ɔman mu nyɛ saa o nti sɛ mo na mompɛ berɛ obi mpɛ berɛ anaa obi pɛ berɛ yɛda mo ase kyerɛ w'adwene wɔ comment section hɔ hyɛ ma obi biara so ɛnyɛ bi sɛ subscribe to channel no ɛnso so ɛho hia paa yɛmfa nsi da sɛ ne yɛbɛsɛn de ahyia bio. Deɛ ɔmo yɛ no mabunu yɛnto aba bio mu. Aba no mo ntɔ. Ah na mo tete shatawale mo sɛ tete abutirika mhm. nti wɔn bi na bɛto aba wɔ Ghana mmerewafoɔ ne nkɔkorafoɔ na bɛto wode ɔmo ntena hɔ na ɔmo hwɛ wode sɛ 2028 wode wote Ghana ha bɛhu obiara bɛyi ɔmo ama yutu ha wɔn nto aba o mm. ne ɔto aba no ba a nka fine nka obi kura kɔbɔ korɔ no ɛwɔ kɛntɛm nti fi sɛ abutirika so wɔ buroni kurom a nka buroni kurom kɔmɔ fa no nkɔhyɛ parliament ɛne ne mu man obi kuta adwene sɛ agrada mu nyinaa nenam hɔ Agrada koraa sɛ sɛ ka mo ne ne bu man. Mm. Agrada ɔba bɛsi adwene da ne tirim. Woyɛ MP koraa wonni bi, woyɛ president wonni bi. Ɔbɛ smart wo sisi a. So ɔte aseɛ. Yɛwɔ intelligent fo wei wɔ hɔ. Mo sɔre ama kɔ fɛfɛ wɔ mu de ba bɛgu wɔ. Ɛbu tiri kasa mo so wɔnyɛ adwuma biara. Kwan bɛ na ɔfa so wɔnya sika. Wɔtumi gye sika firi aborɔfoɔ deɛ a. Sɛ sɛ ka mo kura ka mo salatu no. Mm, ɔyɛ adeɛ. Mo bɛ wia yɛn a. Motumi kɔtena sɛ MP foɔ koraa mpɛ sɛ yɛntua mo yere ka. President mpɛ sɛ yɛntua mo yere ka. Woyɛ president a wo yere yɛ president. Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Panyin wɔntena fie ɛma asɛdua mfɔ. Blani pue firi mantam bɛhee see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no wagye. Ansa na odii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya gu mu onim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa adwene. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe, kaa yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame.